biara da metena se a aya na me ka se me se motatie ma asem ye pa de bia me ka se ade achi na se yenti bibia na to se ye chiri ene ne sen unim se ewiase ade a wonya ye na obi de beto so se waye no aya ade ye pa na eno ne sen papa anase sofo a oba oman mu a wagedin ye pa a dodo na afra no yura bishop akwes kwabena esiama a din a dodo na afra no Ajagurajah sansu da Ajagurajah movement anono just a video bi a papa aye anase sofo aye ade abeto monte so no ade anu enyan ye pa na tenten ne tietia anya ne se papa kiremu anase Ajagurajah kiremu a wo biara waye wadwen se abrabo mu ana asetena mu ana se ewiase mu ompese no nkoso ompese ne onyam ana se ne ompa ne yedie no waye se obekeka nzambone ade afa no ho no kyese nduabo bia papa ya bro ana se owura Ajagurajah abro no won me pa cho ye kwahwe video no ujwe ni baba gutim what we some 10 and some 71 bodua dipe gumanimase nipe seme ade amenye yo mosemaye mabuso konso said ya kandi si shishimi said ya kandi kokosi soni sara ni moja nsoni anajo ni moja nsoni wiakete wo lord kwaso ni moja ntine wiakete anopa muruku masa jai na manda ne wisia moja ngu na tifi ne mawu maako asam tunu muso ntunu esan tunu ya ntunu na ninya ko te secondary na ninya ko no so awiakete wonki karate se di friendly ewo awiakete eso na ko obere fa na sase na ne nso wo duade ma ne mfifi muso mra esan mra wodun hia ntran kase hia no asam ntunu eduabo ya wo muso nkono so wo ba bre wo hunu wonu da ba ma bi oni de be bia yade muso fek anajai sama me trasa na jona me se me chichira bodia wo ye mesho the red candle juma red candle dini ye de boom ya na jo ye de boom ya sra ko bambo ma wo asamai aye for the spiritual key ya samai to bomba ye what no so no su what no so fa ayi fo ni ase ayi rob no su kama mi wobi wona na wobi na che de su ti duabono yes rain o start duabono sequence o kan we na waka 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 we ewa o start awade me nyankopon na mabankese wa adum ne homoburo nyina wo Israel fo nyankopon wona me frɛ we asafe ho wa boa me ne ho mmobɔ asemasi di asema to me so me nim ho hwe wo kuma ni masama ni pa twetwe me yesere me yase me nyankopon ni ho ti atwetwe me ye kuma ni mase me timi mpie me ya mefa duo no mawu afra transfer so na wo nyankopon no mabankese awade di masama me asemasi sa asema wo kan se nya sa na tie ene wadane no aba se favor ono ne na busuade a anya me di na busuade ono akasa mu ba wadim sanya kan di isi kokoi sana ya omufra kokoi wa busuanim omufra kobene e wa busuanim na na busuafo ase nhi opeso adwembone pa opeso hyi na busuafo ase a na busuafo ase nhi na ni so nya ko te koto bridge no na akwa pa de kokoi hwede da mama haba na kire no me de me fa da mama haba nche me di moja na be kire no ni moja ntene wo da tifi ni moja ntene wo na tifi ni kuru moja ntire wona tifi wo bi biara woni masem no hu bibia ni moja ntire wona tifi afa ya ne brabo musuo ni esan aweho ne ngumi enkora brabo so ne ntuma dan ema obi wunu enya ne mapapa won sua no hire srade wo srade kwa me emfa ma no wo bi bo be sra na de bo de be ma no mpo ma musuo ko sa ni pakoro so sinabo fo no kwan mana bo fo won nkire no ma nya bi ama no me pa cho wo hu video no na ye nyina ye nsua bibi enfrom se ade a wonye na ye de beto so no ade a ye pa ani ti se obi de bibi to so na se unhu ni se ade we a nipa ndi ato so no se oni ni anya adwa me pacho ana se anya ne kura ne sraw anya duabo papa ana se odifo kwabena esiama ana se Ajagurajah de wo ye de se obi de bibi beto so no
ano de ya ye pa ba aduabo na wo bro no ano ne de mene wo enya adwene mbom me pa cho so wo so wo ne ya adwen ananse wo ne enya adwen me pa cho ma ye hu e wo comment section ho ba madi bia se o de comment be ba na wa like ne we pia share ama afoforo so ehu ne ekọ e ma remfi se me din ade amansan chia me akwasi mense